Sabbath School, the heart of the church. South Africa, ever find your man a back. Now, Jim Sam Preppy or call my soul, a brand is a council now a Gilgal, or far in your manasa or far sweaters, we Anaka over tones and a bear, Winesica, and yet Tia, and Mosiano Eka. And the passer Missa or Simple free South Africa, no bedroom, Zimbabwe, border sono, or far pass. A pass no airport night, maybe my OBC. And I'm sending your mail pass this shoe or something. Nanny Papona was in your man, and I'm so much driving in your man is so. Every share the Papona in your man. Now I refuse and I send if I saw driving in and two, sissing your money. See a brown one price no more. Was a miss and the sweaters our car up on top, so what 20 and for so. Beer, or don't for be a stop pay driver, and say, if you say, see my own man, you may hear for man, and I'm so my own she. A bra or call card, and when I say, China, call baby and your man. The person is saying, hey, my Mrs. Sweaters and a more deal. A car, a movie to pay. And so a bra now see when I'm so my washing the mat. See what shall say, so. Driving in so a Nahomete, not your backhand is said, or punch or function if you say or share sweat and a bois, when you says can you into ya. Then my miss you soon cacra and watching your bonfire children and propose their own journey to me. Jay is soon planning in what's not car. Now, what to our continue so. A brow country fair, no person said another pussy and one and enough for auntie as a man at home. See, on my favorite strano. And I don't for my woman, Sika, say, on fans and what my so no one if say when you're upon Shay and when you're upon a tea fire or watching or call Panaso. And the person they say, or call brand night and send a word to me and to ya and car no other than any Sika and down for the demand. Then it is a nana, it won't be said. Was a brand now or Panaso, no, they can in the man not come down. Danny then no Jessica Emma won't did or no so Jessica edidi. Now say in a titan offering. Yako boy and Abroye Emma needs to be a sad marina. Or see the animal one is only cry when you have a in a juma. Then to the anyone is said to be a Emma is so Emma number one and Mao didn't know at all. So to the Emma mission and cranny and said, I prepare a bear juma who said when you say yes, sir. Or how an ancestor will go in it. When you go over Mama Pines, as I shall Amen. Yamima, Yamayan, I am Akaba, ever descent or so last week, you said Joshua, a small construct for a moment Canaan Sassino. Now, if I buy nation cranny and I send a so on any. And I'm so my obad your man for be any and quadjie. Now, a full front so Edina dance to be nya and quadjie, a one yanko chain. If you say no, yammy who at canine or mine so. Now, what you mono, now this yano etifia semne say, I don't home kai dear a hodo, I don't home kai dear a hodo. You be sure said ye. Israel for becha Jordan no, and your ma was say what kai, and I say here say we don't feel yanko ponha, who back kai, and I'm so I'm a wabo probably rainy be brain and I watch a what my a bright and chenny ever share and I just let's just say this which I see me up on kai. In yanko ponha, I see, and I was saying, brown my ever so yes, sure.
san so do when ye show yesu di amen. Odofo pa ewo yenyame mu. Megiri se wate Jordan ho asem bebree. Na wo kondo epe se wote Jordan asiye. Jordan ho asem ne ye ba bisia. Onte hwe kra no Jordan ho no suboni Yohane. Ka hini no ho asem pa. Ho ena wotiatia asrafo binom sese won se ehutiama. Why na ka kire mu se munwane mfiri abufu kesia urban Jordan ena your boy na ready Yesu Kristo su Jordan ho ena odifo Elijah nti ase na no obefa na de course Jordan ho ena odifo Elisha onya etumi ediye na sempaka adwuma Jordan eno ni ensutade kesia etwa to a oman Israel nyankopon ma o mu twaye sana omofa bosha sase kakra Jordan anyomtofo ede twere dwoma hodo onyomtuni kesie JK Amoako atwere su Jordan ede yanim ode atwere dwom onyomtuni osaiboate Jordan eja nuanom ni adofo nom kamia ye se atwerefo mebri pese ochechi enre won so hwekese ede yanim ani enkunimdi a etoa ensohwe no eso a ode toto Jordan ani Canaan ho nuanom Kristo for yen kwanto a yetui itwa se yedi Jordan so ansane yewra Canaan ene mayenka Jordan ho ase edisia toso mi ensen kwatuni di say memorials of grace twi ne say adom ho nkaye de ahodo dodo a eye apomuden ho niema nipa practicing medicine what the field of medicine nursing and the akanyana omo condition nipa udu tebia bi mu a ye freno say bi a wonya amnesia trese adwene na edadi trim entimi nkai ade na sa condition etimi kosoro amampo ebinum nyini duru botae bi a the background won kai no emfi a wadi mpo won kai impo enipa bi wo ho a wonyini nu ba bia so na adwene no entimi nkai ade ntente tu kwa man akese enimu a saa nipa no wo twere nso ho a ye wo bre a ye de ma wo ti bia be yusu 30 minutes which may yusu be 2 hours enti adofo no me nyame ma se nipa be kai ade ade a ehia yie ye bompa ye se bibisa ento na Kristo ni bra mu nso no honhom fam ye wo spiritual amnesia honhom mu arifie na ebowo a emawure fi enkwagesem enti ena disuan eba behwe saa anuama wi se be ya ye be kai adom a onyame de adom ye no eho ehia arefie enye bone nanso arefie atwetwe bone akese eba ti se be ya bone bi metoto so nti ense se o ma wure free ade ekra enti yamman mu ne biaya ye wo ye won hihye yahodo a emaye kai enuama homeda na disuamu no professor bi a o krade na ne refi ne ho kakra oye driver ni na o drive na ne refi ne ho no
adofo no wo ye mfonso bi na police ni ne friend and o man a ticket aman kese mu de ye ma obi ticket a e won ne records mu enti etimi sai ne niam mebre emfa nkra se ukoto dan kra etimi hwe ticket ahodo a wo timi kire wo se wo record enye enti ye nton dan ne ma enti ticket ade a ehu ema amaya kese mu drivers na police ni ne ka kire professor na otwika na ye mistake ne say mane nya ne say wa man ticket mane ya mu nhyehyɛ no na emom de odi ama no ayade a ohun ne say eboa no na daachi bi da bia na ni bo saa ade na odi ama no so ticket ne so a ebe kai no na mane nya mfonso adofo no akakai ayade a ehia yie pa yeru ebetimi afifi eniema bi ane obi be fraud na refi obi be send a message na refi bia eyesa wo water nsuayi bi flower bi esi udan bi achi wan water re betimi afi obi birthday wishes cry re betimi afi sa refi no wo ho na eniema bi wo ho a yeru fi a eye wuwo ene enkwa ansem enti ensese yere efi saa enuema ene ye ba besue kwesiara disua ne se ye twa asuo Jordan eno ninuanom bia ya na Israel fo aduru no na eka bosha saase de ho there's na bosha saase na ankasa ne kakraka na eda Jordan no echi ti Jordan eka bosha saase a onyame de domo no eso nti akwansrafo ne nante ka fa Jordan echi no over 3 days ena eba won chen se menua moma yensom mo menuanom na eho na wote no na eye Canaan asase ne bi den so na etwase wokofa asase na nkasa na ekwan a oba ba fa asase no ada eye anigie eye ahosepe enipa yede won kotwa Jordan yi no omo atetepen na ebinom okra na yede won twa epokokoro no wo hyehye wo maame no achi enti enuama Moses mukikan na Joshua mukikan bi wa na ya tesema wo ankanka ne emrante na di 25 ekwa akopem 36 mu ho no na omo wa fair knowledge na one na wadi below 25 no de any na onim no onya experience ni bi enti one na e kono fadodo na no e kan say won nyina teteness no oni sa experience no na onyame nam Joshua so be ka kire won say mema e da we me de mo ba betwa Jordan e da monim kakrai na hwani tie be ba wo mu say hey ade see about 38 years ago 39 years ago ebi ba be sibio eniema ya ka no eye no kray nyame ne sa ba be yebio wo de hwa ho se pe e be ba wo mu say Jordan ni ye ba be 1950 hwe omo imaginations na onyankopon eye nneema bi a etwa se wo kai ene ye kai ni yere emfi nneema bi na onyame ka kire Joshua se ade a ebe ma Jordan no mu apai ni se apam adaka mo mamore mfi se entumadan no kakraka ni nyina ya tutu denso de na twedi ampo nyankopon mransem no dam eno so apam adaka no na twedi ampo nyame eteso na cherubim no esinche na ba kusinche eno mu na the burden rod of Aaron apoma na emene awo no wo Pharaoh fie no eno mu na eda eno ena na yede mana eno bi agum enti niama na ekire wo mo se nyame bi ka won ho
mana no kyerɛ wɔn sɛ onyame bi na hwɛɛ wɔn wɔ srɛ no so. Aaron poma no kyerɛ sɛ onyame tumfuo bi adi Egypt so. Ɛna mmaransɛm du no kyerɛ sɛ Sinai onyame de wɔn tenaa hɔ ɛdaa ne ho adi kyerɛ wɔn. Ɛno ne wɔn bra ɛho susudua. De kronkron mmiɛnsa wei. Na deɛ atwa toɔ no saa apam adaka no ɛno na onyame adom no ɛwɔ so. That is the mercy seat. Ɛno na twɛdi ampa onyame ɛte so. Nti ɔka kyerɛ wɔn sɛ asɔfoɔ no mpagya mfa nsi wɔn kɔn so. Ɛdi hu sɛ apam adaka no si hɔ ɛna twɛdi ampa onyame ɛna ɛte so. Nti onyankopɔn ɛna ɛdarete ɛkwan no. Sɛ wote aseɛ yie a ɛyɛ te sɛ deɛ yɛasoa obi wɔ apakan mu no. Nti wɔhene no ɔte apakan mu no ɛna ehu deɛ da ne mu na ɔkyerɛ ne yɛkɔ. Onyame ankasa ɛna te saa ne mercy seat adom ahengua no ɔna te soɔ ɛna ne mmara du ɛne Aaron poma no ɛne mana no nso ebi egu. Na onyame se wonya prepare wie saa na mema mo distance bi hwɛ no biara mmɛn saa deɛ no. Emusuakuo na edi akyire ne mako dumienu. Abusua a ɛyɛ sɛ ɛbɛn apam adaka ɛyɛ Larry abusua no. Ɛno kora wa ma wɔn distance tententen. Ansa na no akyi no na abusua foforɔ asan aba. Ansa na no akyi no na abusua foforɔ asan aba. Ne yɛ adeɛ a ɛnyɛ first time a ɛba abɛsi ni na ɛbɛtoa so wɔ kɔntɔkwa koraa na ɛbɛtoa so. Mmerɛ a ɔnam a no ɔba no na ɛyɛ saa na onyame ɛma wɔn etu anamo. Etu bɛkae a Uza ɛkɔ som no onyame bɔ ne hwee ɛkyerɛ yɛn sɛ Uza na wɔayɛ asoɔden dada no ɔnsɛ sɛ wɔbɛn adeɛ no na distance ne mu twe. Ɛgya yɛde no kɔduo na kyerɛ sɛ n'asoɔden sɛ ade kronkron sɛm na ɛkɔ so no saa ɛbrɛ no na Uza abɛn adeɛ no na n'asoɔden dada nti ne yɛsi yɛyi ne efiri. Ɛbrɛ a yɛka ho asɛm yi nso yɛ different. Na apam adaka no esi wɔn kɔn so a wɔkɔ. Ne nuanom ne adɔfo no. Na na twɛdi ampa onyame bɛka kyerɛ wɔn sɛ ɛda no ansa na ɛda no bedu ne firi na ɛkɔ akɔpem dan no. Ma ɔmanfoɔ no ɛntew wɔn ho. They should consecrate themselves. So onyankopɔn ka sɛ ne manfoɔ ɛnte wɔn ho a na ɔkyerɛ ɔma wɔn some rituals. Nneɛma bi a ɔbɛyɛ ɛde ayiyi wɔn ho fi, adwareɛ, osisi wɔn nneɛma. Onyankopɔn kyerɛ wɔn saa nneɛma nyinaa fi sɛ na twɛdi ampa onyame ɛɛba wɔn finfin. Ɛno ma yɛhu sɛ twɛdi ampa onyame deɛ na ehia ne manfoɔ ɛne sɛ ɔbɛyɛ asoɔmmerɛ ansa na ɔde wɔn aduru bɔhyɛ asase no so. Enti onyankopɔn ɛnhyehyɛeɛ a ɔde bɛgu akwan mu maa wɔn ani gye mmorosoɔ nyinaa no onyankopɔn de nhyehyɛeɛ to hɔ ɛma yɛte ase sɛ me nuanom ne adɔfo no Canaan akwantuo no ɛyɛ nhyehyɛeɛ a yɛbɛdi so a ansa na ɛde aduru asase no so. Enti ɔmanfoɔ ne ɛkɔ Canaan ɛyɛ sɛ wɔtwa Jordan asuo kɛseɛ ɛda wɔn anim no. Na ansa na obɛtwa asuo kɛseɛ Jordan ɛyɛ sɛ wɔyi fi ahodoɔ nyinaa efiri wɔn. Me nuanom ansa na yɛbɛduru ɔsoro Canaan asase so no etwa sɛ twɛdi ampa onyame a odi anim ɔte apam adaka no so ɔno a wɔdi anim de akɔ no ɔsɛ ansa na obɛtumi de aduru asase no so no etwa sɛ yɛyi efi nkekaeɛ ne dɛm ahodoɔ nyinaa efiri yɛn so. Adɔfo no ɛnyɛ deɛ ehia twɛdi ampa onyame paa ne sɛ ɔba bɛpae nsuo no mu ama wɔn anantem. Wayɛ bi da ɛnyɛ ne den. Na deɛ ehia ne paa ne sɛ ne manfoɔ bɛyɛ asoɔmmerɛ na wɔtie n'asɛm. Ɛda no ka ɔmo amfa apam adaka na nneɛma anim a anka ɔntumi ka ɔmmie nsuo no mu ma wɔn. Ɛkyerɛ wɔn sɛ ɛyɛ wɔn asoɔmmerɛ a ɔreyɛ no ɛno ɛna ɛma wɔtumi aduru bɔhyɛ asase no so. Enti nkwagyeɛ bɛdi mu a ɛnyɛ onyankopɔn ne n'ahoɔdenneɛ akɛseɛ no. Me nuanom yɛn nkwagyeɛ bɛdi emu a na ɛyɛ asoɔmmerɛ. Yɛdeɛ deɛ ɛsi yɛyɛ ne sɛ ɛyɛ sɛ ɛyɛ asoɔmmerɛ ne yɛtie onyame asɛm. Abayifoɔ ne saa nneɛma ahohomsɛm nyinaa no onyame bɛtumi adi so nkunim easily. Ɛnyɛ no na ehia twɛdi ampa onyame sɛ yɛbɛtie onyame asɛm. Onyankopɔn sɛ hyɛ no kokoam na bɔ mpaeɛ. Ɛno na ehia onyame sɛ ɔbɛyɛ asoɔmmerɛ ayɛ saa adeɛ no
That is it. Sebe ye di free hin ebeba onyame se medi so nkunim. Sebe ya ye bedru bosha asase no so no eye aswombre. Ejo dada disuane say the living God of wonders. Onyame ma Joshua etiase. Onyame kan pefe chire Joshua say me ba beye anwanwade kese ewo mumu. Wonders. Onyame say me ba beye anwanwade. Anwanwade a no onyame aye atwam no. Ebi eni say oma ohaw busuo makomako eduba Egypt so. Oma wotwa epo kokko no. Oma wonante esre no so sa anwanwade kese we onyankopon amane man for fida enti ode eto apam adaka ni. Onyankopon sa kire won se oba beye anwanwade bi edi ade a onyame ye bia na odi bibi ato ho ade a kire won na wakai edi de bia no ewo mu se anwanwade a onyame ye no wo Egypt ebedru bia ya no wadu Jordan eja no de emu ebre eni ho nanso de bia so ohu Aaron puma na no wakai se onyame eye ewe se ohu manana no wakai se onyame ma ye na gya no maduane wo sere so ohu mransem duna no wakai se yembra a ye bo free Egypt bedru ha no wei ana a guide ye na ba bedru sa ayame ma onyankopon he da de to ho e de ka kai de mindful evi se won refi a ekofa bone ene atiatie mebre eba onyankopon se me saba be ye another wonders many anom eyesi atiase se onyame mu no oye anwanwade da so ekoso wo twedi ampon onyankopon emu enti na kan Jeremiah chapter 32 verse 17 I'll say Lord God, behold, you have made the heavens and the earth by your great power and outstretched arm. There is nothing too hard for you. The biara ni wa enso twedi ampon nyame and the mame fa kwanya we so enhye obide emfa ho ne exams ida wani mu twedi ampon nyame tumi ade nyina ye wa waresem aye diama twedi ampon nyame tumi saa ade nyina ye ade a na eda wonanim no na ayade a na esombo na ehu nanso na onyankopon aka kire won se oba beye saa de and it is beyond their comprehension na otiase a na enyeyi enye Jordan na obefom na ntise na Jordan because of irrigations there were farms akesi a pumping so every Jordan mo enye Jordan ibi asem na ye ka Jordan sa brana because omutwa Jordan na no mudi Passover it that na spring time that time no na winter no snow na to awie ama Jordan na yiri kakra if you say na that time na awie na piti na nanne snow ahodo nyina enti that time na Jordan na yiri kakra sa Jordan no nyankopon se mede me ma ba betwa enti Zakaria onyankopon da na di ekira won se ewom se ne manfo ebekọ Babylon kwaye mu na wokọ kwaye mu a oman ne bebo ebe sei but onyankopon be sa do mo ababio na oba obachichiri kro na mana ye fefefe na mra onyankopon twa sa de wei ekire Zakaria no ohun samfoni no se de oman ne kakra se ye na onyamisa ye rie no ade a Zakaria kan ye ne se o say God is so marvelous onyankopon oye ne hu onwanwa oye onwanwani the living God of wonders twedi ampon nyame yo onwanwani na asem a oye ebesi ne yeti ase enye ye Jordan mu pai enti ne enipa mebre ya mo say we ye stories take our Bible because so one funny to say a story I want to ase nanso enye story e sisemu a isisi ye onyankopon anwanwade ne tumi adofunom nyame mma ebinadara disuane say remember adofunom akakaye egugu jidie asinsu said onyontwerefo makanimu kai obi biara otwerefo bi say obi biara o man refi na bakosem no he is bound to destruction
ɔsɛyɛ ɛda n'anim minianom enti na ne yɛwɔ relics ahodoɔ yɛwɔ ba museums a yɛkɔ ne akɔ kaaka yɛ ho enti na nipa bi kura wu a ne yɛsi biribi asi wɔ ne atwerɛ nneɛma guo because the next 50 years na ebi a yɛhɛ da nka yɛmmu nneɛma ɔyɛ but yɛkɔkan a ɛmeɛ te nneɛma ase sɛ nipa bi ka wɔn abakɔsɛm ɛkyerɛ wɔ a ɛma wosɔ wɔn gyidie mu ɛyie ɛni twɛ di ampɔ nyankopɔn yɛ nneɛma bi sɛ de bɛyɛ a ɔmanfoɔ no ɛrɛ ɛmfi edukan Joshua chapter 4 emra nsuo no mu pae no na wonam nsuo no no onyankopɔn ka kyerɛ sɛ nsuo no mu pae na monam mu a bia yɛ asɔfoɔ no ɛnan ebetia ɔmɔkɔ no abusuako dumienu ɔmpani ɛda no no obia mfa boɔ baako emfiri hɔ na ɛboɔ na ɔmɔfa no ɔmotwa nsuo no wie ɔmoduru Gilgal no onyankopɔn ma ɔmode boɔ dumienu no ɛyɛ adeɛ si hɔ ɛde kae ɔmanfoɔ no sɛ Gilgal, aha. Bosha sa si so ya do say da bia mo hu Gilgal, say mo ti Gilgal. And as obi dru Gilgal no hu boy ye si ho ya. Onkai na onhu say Jordan emu bo. E na obi antimi nwura Jordan mu mouse se de emu wa no obi antimi nkwase enkofa emu abo. But trade ampo nyame ma ye fa ase abo enne no na ye hu. To mindful ni hu bia e kai won. For 2,000 years, a chino, mindful no that's who boya, a be kaiwon, say, unyame de yenfa, Jordan, emu. Dodua, a wuwa unkrobinumu asantimamuno, minimbiaye bi asante achem agogo. Uko mahin fieni a boom yen sambi da ho. Yentna so, almost what naso a obi a beka so, mucha moja guso. Untebi omuhu buona a kaiwon bibi. Uko kokofu a omubu baby say kokofu buowo hoi se unua ennimu a yentai ensewo te say omu obo bi wo ho a unnim na udi kodi agro a ye be chew ne ya je wo ho sika twitwiridie enti omu say se wu ho ho na wura mu a na wuni nua bi owo ho a obesew obeka kire wo say ebuo we yenye sei wo ho a ubekwa akọfa ka enti asi kokofu buo wo hoi se wunua enimu a yentai ensew ahụ minuanom ne adofonom ebuo a nipa bi di atoto ba bi ekakai won okabo no ho abakosem kyerewa ema wote de enti a wo ye niema bi ase onyankopon ema wode saa ebuo no esisi ho e de kai won adofonom onyankopon se de ode rainbow no ekai won na apam se de ode homeda no ekai won se ono ene bo ade no onyankopon ma wo ye saa ade no e de kai won se ono no twedi ampon nyame ene de won aba bedru beebi a waba bedru minuanom ene ye de nyame sonfo a ye wa hai no e bia ye huhu saa abo no but abo a eyesi epeja ewo yem bram ene de enema onyankopon ayama yen bia mo ma ye remfi ono no twedi ampon nyame a wankuen fra ahyase e de ebedu nei no onhwe ematumi bi enseye eno ne niama ekaye na ahye David say onyankopon a oje mi free aboa we ni aboa we nsam no ono nyame betimi agye mi free abrante a wogina me anim enti moma yen develop Bible based faith onyankopon nyanyina so wo nyame asemu na no na de ebedru yaka remember enkaye ho asemi no ma menko ukwada na disua ne so na me ne won ka forgetfulness minianom araho sema ewo mu ne se Israel for niama atwedi ampon nyame ye ma won nyina emra Babylon for be fa won no mumu no ebinum dwane esa ko Egypt odifo Zakaria kasa assembly minianom Jeremiah ebinum dwane esa ko Egypt bio onre efi de onyame ayama o adofono muma ye re enfi enti Joshua esi so echra minor when on read Joshua chapter 4 verse 20 to 24 when on read we have Bible verses, a lot of Bible verses come here to say when they read envy ara who say kind the whole book of Hosea echre arefie esunsunsanso oba goma a odi for Hosea kware no esan say ne red tie efi ne red tie efinti
ofiri odifo ne nkyɛn ana osan akɔ adwamanmɔ so onyankopɔn sɛ yɛnwerɛ fi a ade a onyame de adom yɛn yɛhyimi ma yɛwerɛ fi saa nneɛma no a ɛde yɛnkɔ reverse nneɛma a ɛsɛ sɛ yɛkɔ ho nneɛma no a na yɛkɔ ho nkwaeɛ a onyame gye ne manfo firi mɛ ɛsan refie nti no ɔsan kɔ nkwaeɛ mu ebi enti na wohwɛ 1 Corinthians chapter 11 verse 24 a onyankopɔn ɛde the Lord's Supper already adidi ɔde sii hɔ sɛ mohohoro mo nan ase na monsan ni saa adeɛ wi ɛno sɛ mowurɛ efi a ɔhwɛ a mowurɛ bɛfi sɛ mebɛwu agye mo na mesan aba abɛgye mo akɔ ɔsoro fie onyankopɔn ɛma yɛ nneɛma a sɛde bɛyɛ a yɛwerɛ ɛmfi spiritual amnesia momma yɛwerɛ mfi honhom mu nneɛma a ɛhia ɛsɛ onyankopɔn sɛ honhom kronkron no ɔba mo nkyɛn a ɔno na ɛbɛkaakae mo nneɛma a maka mo nyinaa me nuanom ne adɔfo no arefie wɔ hɔ yi no yɛ something a momma yɛn nsosɔ ɛso enti sɛ wonim sɛ nneɛma a nyankopɔn yɛ ma ɔno wura bɛfifi a twerɛ to hɔ na hyɛ ne nso sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛmfa wo nkɔ nsɔhwɛm nti Ellen White wɔ Life Sketches page 196 ɔsɛ we have nothing to fear for the future except as we shall forget the way the Lord has led us and his teaching in our past history. Minianom, eniyama biya ni wa yese boyen hu, yensuro de da yanim daakye. Adenti, se yebetimi asuro a na yɛwerɛ afi de onyame ayɛ ama yɛn atwam. Ɛnte sɛ yɛsuro de da yanim fi sɛ twedi ampɔ nneɛma a wayɛ atwam ama yɛn yɛda so ɛkae. Ya wadana di siara me de ba awie no kan nyom aduosiansia yi mu nsia o say he turned the sea into dry land. David kai de nyankopon ye ma na agya no so nyankopon ma nsuo no be ya asase pese they went through the river on foot omon nante nsuo no so what one say and nante nsuo no asase pese no there we will rejoice in him anonti ye di ahrusie ewo twedi amponyame ne beyond Jordan miniano Jordan achi eye ahrusie edie evize obutwa Jordan no ewie no na bosha asase ne nyina abeye won dia adofo no enti Israel for de bia Jordan eja ye ka Jordan eja ema wate ase ekwan a onyankopon yi won free slavery and the one ba freedom or free the nomadic landlessness at the two nationhood. You can nomadic sa enipa bit is a fulani for or yenipa wo tutna no tuatra ha. Now so Israel ye ka Jordan eja or tias say if they were free at na tuo mu aba be or mine. I know so mutne baby kasa ha endia. If it's all one na woni baby ate onam no strength asesa baby atna o mine say ye mpene or no ma be kuno okuku mo ma me no nananom and then Jordan eja ama one ma me no nananom ewu natural death owu ankasa ni obi na eku enti Jordan eja eyi awumawuo efi ho Jordan eja e de abotoye mu eba Jordan eja eyi adwene firi nkwaye minianom Jordan eja eyi adwene firi poverty ohiamu helplessness se wuni obi obeboa humiliations eyi free ni nyina mu na edewo ba well being salvation and dignity edem kwagye eni emudie na eba adofo no Jordan emra odifo Elijah utwa Jordan no enu achi enu onyankopon edenti ase na mfa no ekọ heaven nti Jordan eja na heaven ekro ewo na emra odifo Elisha esai twa Jordan no enioma oba wantumi anya nyina onyankopon ema ne yesa ahoɔden ne nyina odifo Elisha ɔno nko a ɔsesa Israel nyina a history because otwa Jordan Minianom Jordan a ɛda n'anim ɛyɛ asase bia yɛ yɛdu sɛ ebetimi atwa enioma yemianom nyamesomfo ɛyɛ yɛn esan Kristo som no korɛ a yɛdie nti de wobusua ɛyɛ o esan Kristo bia wafato so onyankopɔ sɛ o ba betwa Jordan na de etwa to ne sɛ Awurade Yesu Kristo ɔba asase so no emra ne yɛpɛ na kuno no ɔmo sɛ yɛde no the kwada ase yɛde yɛpɛ na kuno yɛde ne kɔ Egypt eti Kristo onya Egypt
experience. Eno echi no. Osan kwaye fasting for 40 days. Was sere no si ono kwa akomchi. 40 days, 40 nights. Echre oba Israel for nante asase so 40 years. Ahochira omo form onya asasu ahome ni bi. Na so chane say Israel for no omo twa Jordan no. Asem ni nyina ba bi. Already Yesu Kristo na ye didi nu nsuo mu Jordan no echi. Afei de o share ni Nyankopon edwuma ase for 3.5 years na udi kunim esan ekọ so. May I tear say, Linian Adolfo, and Fahon near Yale Comubia and Jordan a rest of grace. A yadomu ahomeji, Trillium Bon Yanko Ponkaya home. Jordan I day, but so Jordan be I day. Unami me trap, the Edwachin, Canaan assassin, Yantam and 1 year assassin. Unyanko Pond the bedroom. Dafonom ne nyame mma umayan hye ho den ewo anamu a ye tu yi emu na Jordan eja eye enyegie enche ne nyame eba bi mumma bibia ensi e ne ye ho fa ho ne se de go through de wo ko bia onyame aye ewi